Yada say ya mo kwa babiem Adom TV Badwam na uguso hwe no mre ne adaje a wode ma yenti yada say health tips no uhua de ade be kakra kwa me say mgusa questions wo ho no macha de uhu sa no mo pay attention wo ho hwe pa ba wontie o na ni guso sa wo hwe omo am ne omo ha yi omo ana ebo nso omo nte o de gusa omo de omo te ne omo mfa nya hwe ebuka omo simu a na Dr. T na no ma me na ne ba ye no muntie health and muntie. A better time, sir. Muntie, what? Munfenia, muntie. As a Daniel endpoint, homeopathic clinic. Ninti, any discount come over Pomodimo 5 minutes to be a juada, adequacy fiada. We are on quadia, any endpoint in Casa. Dog of friend baby or bejoso, or Mr. Corner of a frog back. This year, Father's Day, Chadi any bit soon. Was in your screening beer, or Bachadi, bidem na ye juma. Bimu yare oman no madra mo hu ato sa fo no mema no e chama de a mo hu a wo say endpoint say ni din kokwa o ye hu adwuma frɛ no 0244867068 0244867068 bibia ha wadwen infections no ne ade ofrɛ no a obejo so Malta Guinness originally ni Mr. Guinness na do so malt no malt na doso ba ya per Malta Guinness ahyenso no yellow no bo kama bold say yellow no efe ene ya mu proudly made in Ghana so woto no a woni problem enye sikire ne ya hwe agumu dabi nti obi a tumi no wokra wo mpe sugar no wo de asem so woto original Malta Guinness nya me na meka Vitamin B no and mu ye adwuma boost ye mpa ma ye energy so gum no so wo mote oti wo mu pa nti ya hye no so ye 12 cedi proudly made in Ghana na ya trabom goyi tu hunu no dia no say we na ya na fia e kan nti no be bia ye to Malta Guinness be bia so kuma no kra wo mu achi hoko tu bi ho ti se wo pe bia no pe se wunya bi ne hot meat pie remove ewia so wunya bi remove Ribia Malta Guinness. We program bia to be fasum wahoho na entumi wow sanso na gold ball jewelry so eguswa ne ye investment no ate na we investment na invest wo gold no mo na nya won wasa wo de 1 gram afia betu wani na nam 24 carats investment no waye no investment that wonu chese times week bia surprises no it has a son. It's no so de amaye ko website jewelry.goldball.gov.gh prices and ube hunu difference we betimi atua momo betimi na bank transfer and as a card and now to me ko won showrooms bia wo my garden mo and our fresh 0551 522233 0551 522233 Gold Ball Jewelry, pure, precious and proudly made in Ghana. And I'll pay a baby boy a son who buying every kaka and a enumunka. I will say yes, ye chichino. Ye chichini ye and tea, Medofo Frank, Osia Hene. Yaw ye PRO, the Kojach Pharmacare GH, our ha, and one line and apple in table is free. Let me name watching. And you so near Biaboko. Oh, about the Adom. Aye, the Yamia se pa. The young way, I paste a hood one and who brushes. And a mouthwash yo medase ene ye de nchiaso kofi Kojach Pharma e de mobibia e bia ne nani day di kan ya wutie nka Kojach Pharma ye dwumaku a ye nduro ye bohu dawuru na fe ye to ye bo asenso e cheche okwan nipa betimi afaso ama na pomuden betimi agina yi na watimi abobra no watimi akonanim ene ye hwe orake ye num ahomedi ho de bia ye ka se onipa bia wutimi didi na wutimi ndom nko ade e wo ho kwan se wutimi di wanum ni isan se eno ka ya pomuden no ho se wa ni wanum ni a enema a wudi enema a wonom se de ahode bebre woni padua no ba bia e de fa no se wo ha wo ho a ne wo de kwa wo yem no e de ha so bebre woni padua no ene nti Kojach se bo modern so betimi edi wanum ni ehwehwemu kire se wudi wanum ni a anye kura no sema mienu de to bo ase na fa di wanum ni se ne yetimi dware wie eto ye bo ase siesie hu nyamre siesie ni padua no yanim ene ye honam se na be ye pia bonten ai ho be ye fe no saa na sese wonum hum die no so no utimi di ni se na be ya wo benya hoden wanya pomuden eno nti Kojach se
wato ne bo ase aye oral care product no ahodo obiara ne seso ne de obadwa so no eba no oral care na onim se bi wa bonten dada nanso hu se se pro ne mu kankan da so wo eno nti na Kojach fato ne ho se obiara wo ne se ho hawo obiara wo ne num ho hawo eno nti paste a wo de ba bonten no onye ne ba akopɛ se ne wo hawo ne wo se femfem ye ne se bi ne num nka se bi ne wo pese ne se edini obayi su baako da bi wo se obiara esese obiara nya ne seso ne de eno nti enei oral care product a Kojach de aba bonten no eye sonko ene ya me no ka sai ebi a wo se femfem etie wakono de ema wontimi ni ne wo pe abribia ene Kojach se unya Kojach P Kojach F toothpaste ene ne mouthwash ni bia ebe boa wo ama wo se femfem no emfa ho ne mfie dudu a wo se femfem ne di wo so me no ka sai eba ne se wia wedani mu aye hye nanka wonya bibi emu onyu nanka wanom enya bibi emu onyu de agu ho a nanka ho nam sisi wo ho so nanso wo se femfem ti ene wontimi ni akono de bia wo pe abribia wo pe ni wo se femfem na be kyerew na esese wudi eba ne sa abra wo bre ne mfa so be ne wo so esese wo nso timi nya bibidi abeboa wo ama wapomuden ene wanigye etimi awie peye eno nti Kojach se wo a wo se femfem no omode yi so be yusu Kojach P no toothpaste no na wo de atwusi wo twusi wie apuohro ne gu memfa nso nru wonum 15 minutes madu num achi no na fe wo de mouthwash no agye wonum be se sema mienu 2 minutes wo so wonum saa na wapie gu no so memfa nso nru wonum wo ye ne saa anopa ne anwumre a wo se femfem no ebitu akokora a ema biem eno achi no wo de be se bosome baako na wo de bedi saa adwuma no afi bofi eho ekọ no wo be fa Kojach F no e paste na ne mouthwash no eno so fa no de wo de betwitwu se e de bedi wonum ni afi bo eno na be boa wo abo wo se ne ho ban afi se femfem ho se ne be ya se femfem no ebi mba biem kura enti wo a wo se femfem wo de ne Kojach P Kojach F toothpaste no na ne mouthwash no me no ka sei wo pese wo si kaka no kwan wo bo wo se ne ho ban fi kaka ho wo bo wo se ne ho ban efi nyama bone a ese nipa se na ese nipa num ye wo Kojach regular fried toothpaste paste a yato ye bo asa ye di ye bati ye se na ya na e ba ye num no se wa hwe ni yi a om betinya bobo wo se mu ntokuru nketenkete ye mfa ye nim hu eno nti gbe hu asa edete saa de saa woni me ba ho so na wo se ne ekeka woni me ba ho so na wo nya kaka ade se okokotu se no na fi wo ye di for me mesrawo enei Kojach say the primary stage no na wo hwe eno nti bomode so be bo wo se ne ho ban ene wonum ne ho ban se ne be ya wo haw bi ete saa entimi ba wo so daache eno nti se wo pese wo bo wo se ne ho ban efi kaka ho nko ade a eye Kojach regular fried toothpaste anopa bia obetimi de atwusi anwumre okodan so obetimi de atwusi se ne be boa ayi saa niema na ntoko na mo na bo wo sim asa fele ne back ama wo se na ye den wonum aye hwam watimi akasa obadwam watimi akasa wonipam eye Kojach regular fried toothpaste paste a woto baako a toothbrush baako shebu free de ma wo eno achi no wote kakra bi a etimi twusi nyina esanse epu ahuru pa eno ntema wo sie sika because woto bi a ebe chama wo Kojach regular fried toothpaste ne kan for de ama say esese efie bi atimi nya bi wom ene ya me no ka say bia na wo paste nasa wo se tore be ya won tan kai eno nti bia won na mabonten ya won kai say wo paste asa ade se mera so obi twusi ansa na wakai me no ka say wa bone paste ne ho tokuro na da bia nopa aya wo de toothbrush no ekomu anwan saa me so emfataw Kojach say ne ya ye ka say bowura supermarket ni provision store bi e ben wo no okomu awon so pe Kojach regular fried toothpaste ebe boa wo ama wo so wonum ahomedi atimi agina yi Kojach say opese onipa bi agya ne se wasase so eni kwa sa wote asase so na wo se emom na agya wo ho eba ne sa emfata enyefe Kojach say wo se eye wani onyam bo wo se ne ho ban bo wonum ho ban ema wo haw bi emagye wo se ne wonum ebo so de be ya ebeti wani onyam so eno nti se ne be ya wonum onyam be koso agya ne naso no yusu Kojach oral care product ahodo a de badwa so nyina me no ka say obi wo ha na de ne say sebis okasa na scent kakra wo mu otwi ne se de o yusu paste bi twi ne se nanso na scent wo nenum Kojach say enei ye de chako bidi ankasa na ye paste enka antete no ne ye yusu ye nkura ase no eye pidie na wonya body tire bobo na wo de afra na wo de atwi wo se enei mo wanum timi da ho enei se ne nema eko nanim na abefo kwan so ntino Kojach say wato ne boase afa abefo kwan so ene wo de bidie no aye paste a wo de agu tube mu me kire miate mu a ye paste enti obi biara asebe enka bone wo num na opese enka ne tuko opese wo sempa ye fita opese wo num da ho eye Kojach charcoal toothpaste ya na kese ene ya ne nketwa enti nketwa no utu kwan kodi nansa na wotwe ukwa yiye ukwa wedding engagement utu kwan ko ba bia eno asa wo de ahye bag mu krokro obetimi da ko ba bia ebe boa wo ama wo num ahomedi atime gina yiye
Kojach charcoal toothpaste ni ye bɔ ne man say enum kankan de eya we enti so pesa wo simple ifita ye kasa nye obi ana ne se ifita de ne nso sane ye wo natural teeth kana nankasa beda ne ho adi ba bi abeko bia no wo use Kojach charcoal toothpaste na stains bi akeka wo seso enema ye di enema ye nom obi wakɔ aduro bi a woda so ama ne sekara ne sesa ye ntimi ntua wakɔno de e wo de wo bedi ho na nso Kojach se wudi ne obedi wie na se wunya ni gye wie a se besesa wo sekala no a eya use Kojach charcoal toothpaste na emmoa ema wo sekala na nsansi ni dada mu eno nti yesa wo ne toothbrush nso ho a charcoal toothbrush ya yifi so no charcoal eno nti wo di twiwsin e de ka eya paste ne ho a eboa ema wo sen so ye fe eyi ne maboni bia ano onye den ya to ye bo ase ahu se ehwehwemu che se toothbrush ya se nipa use no e wo se bristles no eye soft eno nti Kojach ya ye toothbrush ahodo ye wo sensitive toothbrush mo am wo se femfem toothbrush wo regular toothbrush wo ene wo charcoal toothbrush ne so wo ene nkwala so ya dwen mo ho ene nkwala paste ne so wo akwala bia wo fit 2 years anasa ne se ahya se eba no wo be use Kojach case paste ne dia ma no paste ya to ye bo asa ye hwehwemu ye nim se nkwala ne pen ne ma ye mfemfem ade eno ti ya na da bia na omo sene ta asai odidi otwi ne se na enso da bia na scent wo nenum na ne sene pra na e pro e kire se paste na akwala na use no emboa no use Kojach case paste ma bofa ne akwala na wo di na chi e de aba anopa obre ofa stress mu nyina no e kire se paste na wo use no otie mu nka no a enko yie ma no enti obetwi ne sia na ya asam na ya na adwendwen Kojach se wo use Kojach case paste ne bi ma oba ne de ifi wo kine ko no akwala na kasa Philipim esanse ne condom setwitwiri emu ode emu ohwam enti ma nkwala ne pe enti ma wabofo no sa stress aba fomu wo bra wo di na chi ni sa ne ma ne nyina etu betwa ebe ma ho atumi aka ho Kojach case paste ade ba ko aye de ne se akwala wo 2 years 8 years 12 years omu nyina timi use bi ye wo nkwala paste wa bonten a ebi ye 2 to 6 years ebi so ha ye 6 to 12 years eba na sa omofa na emiyo na just auto paste mienu sika na o se no Kojach se to ba ko pe ebe boa auto bi so toothbrush ba ko hye mu free e de mu abofa no ebe boa ama abofa na numa humidi atinya gina yi Kojach ba edwa so yi amanfo nim Kojach esan se ye de Kojach procode ba yi e boa nipa obi bia wo honam ye wo ya wote ya wo nipaduam wo chi ye wo ya okon osisi watran ase ache wo ya adwuma che wako ye adwumaden bi wako ye exercise bi wo honam ye wo ya obi wako ye exercise ko adu anopa obrede betra gota ko age so ne nan ansa watimi atra saa ya wo ni nyina no Kojach se ene wo nom Kojach procode ni bi tablet ni ye mpanifo de e na suspension no nsuo de ne ye nkwala de wo nom Afisem ma mensantem ko no na wo ho ahya se to ene ntina Kojach se wo ko pharmacy shop wo anase chemical shop wo a gina wo na so se mepe Kojach procode isa se ya to ye bo ase afa mfidie mu ne abefo kwa so de nupa na aye ye waduro bi efe micronized powder se wo de ye bibia eye ya waduro a eboa ema nipa ne ho onoma ne ho to ne ntem eno na Kojach hu se eho hia se onipa bi a obeti sika se wo de to bibi no se wonya so mfaso enti Kojach se na duro bi a obeto anase ne oral care product bi a obeto bia no wo se usika na wo de toy no utimi nya so mfaso ye se wo kwa agya wo na so ema ye mfaso kwa na watenkyira nka se ye wo ba ku bi kura wa ha amefa number na ma na ne ye ni nkomo all the social media platform nyina at Kojach Limited Kojach ni KOJACH now the limited na to aso ubenya ye ne edi nkomo number na ye 0531 07 00 and a 20 0531 07 00 and a 20 and kan ha so ye no ewo kanshi drug lane Kojach Pharmacare shop kese pa kumase ye wo ke itadwa kese no woni kire wo ma he ho na obetumi mo ni atimi edi nkomo ma wonuma humidi atimi agina yie That's it for. That's a pa. You saw a cow so chanya me out. Drumwa, ye nyina ye share wa kaswa new market. Tiwi ye basisia.